do in the name of the Lord Almighty swear that I will at all times well and truly serve the Republic of Ghana. Well and truly serve the Republic of Ghana. Sunyalmini ne kyerɛ sɛn. Subin eja, subin, asuo subin eja. Aduanafoɔ yɛ gidi na yɛ nokora nso sɛ yɛ de ade hyehyɛ efiri soro. Osoro yɛ dua na asase yɛ aduanani na sɛ mifiri agya no hɔ na ba ya na agya na aduanani a me nso yɛ de nti wo busa dua na se a ɛno ase ɔbɔ ade no amu ni nananom direct ni yɛ aduanafoɔ ɔbɔ ade yɛ aduanani. Asante TV. Yes, so pa. Yema ahefo akwaba eba Asante TV so. Oboba sempre mo metra se ya said the medical can say Asante TV yeba by amamre ne amane abakwasem ne wunim ye be brew ne wonte dane de wonhunu da ye be mo ate ne wahunu enti de wuhia ne say wo de ze obe subscribe ye channel no Asante TV subscribe share ma wonu bi nya bi na fei fa wo comments ne bra if you say ayadesua ne ade kire ene yatrase a ensem ade ba ne modu na ehye wonim se nche bia bosom nso mu ani ofosu bosom de to so dununum ene opemso kro be Asante kotoko hene oma Odeneho Okyere Kusi Aduako efuru banwa se Asante so Essumagya manhene na ohini betra so no enoma bi koso a enwanwa sa nanu ya no regional house of chief appoint ohini edna kowura sa dibre no bi abra wanya bosom nso pe o a unse enwanwa pa ye hwe video no mra abra na ohini isai no ewo regional house of chief ye hwe mra sisia Do in the name of the Almighty God swear. Do in the name of the Lord Almighty swear That I will at all times well and truly serve the Republic of Ghana. well and truly serve the Republic of Ghana. And the office of member of Ashanti Regional House of Chiefs. And the office of the Ashanti Regional House of Chiefs. And that I will uphold, preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Ghana. And defend the Constitution of the Republic of Ghana. As by law established. As by law established. So help me God. So help me God. The Judicial. I, Okyere Kusi Essumagya, and member of the Ashanti Regional House of Chiefs, and member of the Ashanti Regional House of Chiefs, solemnly declare and affirm that I will well and truly exercise the judicial functions entrusted to me, and will do right to all manner of people, in accordance with the laws and usage of Ghana, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. The last one, the oath of secrecy. I, Okyere Kusi Essumagya, and member of the Ashanti Regional House of Chiefs, and member of the Ashanti Regional House of Chiefs, do solemnly swear that I will not directly or indirectly communicate. That I will not directly or indirectly communicate Or reveal to any person any matter which shall be brought under my consideration. Or shall come to my knowledge. Or shall come to my knowledge. In the discharge of my official duties. In the discharge of
my official duties, except as may be required for except as may be required for the discharge of my official duties, the discharge of my official duties, or as may be specifically permitted by law. or as may be specifically permitted by law. So help me God. So help me. And I congratulations. Nana Okyere Kusi Aduako ana ntrema otoso mienu ene na esai ewo Regional House of Chiefs enim e kantam se odne kra nipadua nyina ebesoma santiman asomo man Ghana abuzafo ne Kyeame baako ye frɛ ne Kyeame Osei Kuffour on ye ne ba twi nkomo ye bepe Essumagya se ye ya se ye kai se Odeneho oduru mapew ono so betra akonya so be mfie dununum no on kra ne obey president e wo House of Chiefs e de na Essumagya nti Essumagya ye bo wo hina na dibre ne nsenkyeni di akire Nana Kyeame ye mo akwa baba Asante TV so oni mimusa we obi ya Kyeame ya na ebi kan Nana Kyeame ebi no kan Kyeame ebi kan na Kyeame ebi ka Kyeame street hu hia se Kyeame ye de na beka ho ana se no de hu hia Ehun hia pa wo kan Kyeame street ya na sebe aso wan fa obuo ni dia ama ohene no ohene nko na woni Kyeame te Nana Kyeame sebe abranti ana konwaso ni bia woni Kyeame ohene no oman hene ana obrempon a oda kuro na oman na no ono no woni Kyeame a okasa na no nti se wo pese wo address ohene a ese wo de fa ne Kyeame so na wontimi nka se Kyeame asomese na Nana Kyeame Kuffour Nana Kyeame jebiana odidini no atoa so ti se wo bo Kyeame direct ase wo na wo Kyeame no so ni Kyeame baabi wo hodum a ye bedire wo kakra ansa na ya correct o ese ene Nana Kyeame Asante so Essumagya man hene Kyeame Kuffour Kyeame afi ye babiem ye ka Kyeame a Kyeame ni dibre ne se na se enso ne sei Kyeame ye obi a okasa ohina no na se ene abefo yi a ke be ka se secretary je se ona oda se president ana minister no ne omanfo no o da won tem a okasa ayi yen akanfo no ogidie se ohinkase bia wontimi nkɔnanim te sɛ de ye nam ya sɔfo so de ya komfo so ne ne obaade e kasa no saa no ohene so pɛsɛ wo kasa danim a wo fa ne Kyeame so sa wo ne ohene edi nkomo na sɛ ye abɛfo sɛ official nkomo wa amfa ne Kyeame so na ne Kyeame ntimu bia ohente hwe de ono ne kan ye bia wontimi nyusu ngensi no wo ba bia because wa Kyeame ben na wodi si nso aye se sebe obi Nana matranse na branti bia begina dwum Nana me kantam se dabi bia na Kyeame asumasi mesre bia Nana ukua na me se na yes I because wa kantem hunu di abonche so yeah sad yeah ebusafo that ye beba we so entam no han ya tentem hunu na Nana bia ni de ye beba so Nana de ye ba Asante so Essumagya enunti we waso yi wasum me say subscribe share na fa comments and ma wonu bi ehunu ye koso Facebook Twitter Instagram TikTok and afi YouTube ho nyina Asante TV yedi akotene ho yedi ntre ha ho a abakwase amamre ne amane de ubenya ne nyina e ho me ka se ene ye ne Nana e betwe nkomo afa Essumagya se ye a ohini bia betra so asisi ya na opagya ntem so no eno nkomo na ebidi interest na de ma wo no na ye ko oni ye ka se Essumagya edika Essumagya ye kurubai na Essumagya frihene Essumagya eye part of Asante so kurudada no anka kan se fanse Kumase ese kabantuma ni nyina abeyi Kumase bra na Asante so kuru no ejina ne naso no na Essumagya ye suburb of Asante so
subini ena na eti entemu na bakosem kire se ye ya wo mbekikire Essumagya no na se wo mu domfuo bibire wa ha nti se duru bra wo mu ku adwuma na sore na ku abre no sa mere ne nsuo no tonti subini timi yiri ti betwe a wo betimi aba wo mu fuo mu no mu no ba ye fa asai ti wo mu decide se ne wo mbekikire ha na che se aye ti se wo mu ba betina wo mafuom no wo yi wo madwuma menka obi de be ye nuanu mu ana se na Essumagya hin ne ba na Kuffour yin saa no mu nyina wa santima so saa no ne ma wo mu ye se na santima so nipa no aye overcrowded na fe saa factors yinti wo mu sutu ekokikire Kuffour enti Essumagya mini ne kire sen subin eja subin asuo subin eja Essumagya subin neja na edine no penu enkere omkire se broni peso da kurubi wo mu sori anopa na asrafo enama is refubreni de wo mu draw maps no to wo mu do awoka edine na wo mu ati se wonte de wo kan no ye Essumagya nti wo hwe spell ASSUMEJ and so na aja ye fa ne sa I say chebi ene kurobi wa na na be kwa yin kuro ba ko Jacobu mo JCOBI Jacobai and so Jacobu na ja broni di ahye ye so ya fa ne sa enkoko wan hwe ya na akọ ne nkawkaw eti Kosi broni subin eja na Kosi broni aye no Essumagya yenso yagi atumu nana yemra asantema so den na honso yenya asantema so a yebenya mu Essumagya yi asantema so abakosem no ewa na nitie mu an se ye nananom Asante nyina eho ne yefire ti obi a wo so ye kani asantini babia de ufire asantema so ena ekọ enti bra oman no emu baye no ena ebinum etu kọkikireye ti na wo ka se de Essumagya hin bi ba nche na wo ye yi no memfa wo ufire akirikura 1935 restoration nachi ba no na nan mo ba ye nyina wo mu rising temtem wo Ashanti hierarchy ni Ghana national hierarchy mu sentini say ebre ba say nananom ehia ya saamre na bakosem chese amanhin nsia ehia wo ompo brenze pampa so a wo mu enum abosom say ye ntim yakali nchebie mu no na Essumagya hin eka ho ukọ archives sia o ye book no enwuma no wo ho said odi kan kasa ya ansa na Dwaben hine Aduako yi adom ne bufu ya otwe ne nkrante twitwa wo aso ne wonsa no na ye Essumagya hine sa ne friend kakari nti Essumagya asanteman ayet ye intertwine nti wo hwa asante hine bi aba oni Essumagya ho agro se kwaye no ye na bra wo mu tu akokumase e bo man no mu ba ya ye wo mu kochichiri kumase Essumagya ne ka ha ye hwe epo no ti bra broni meka 1874 to 1899 Sagranti war no ye di mu akotene pa na broni nso bra wo twifa ye so amfe ho ancheye obeni down asantema so nti Essumagya ye wakasa bi ka a ye kan se brichie boy bra alarm no bro say broni atwi afo so amoafo no battle of amoafo no every man for himself God for us or the brichie boy dom ni nyina abrowa bi efie bi wo ka akwa no ye bubu asin foforo na na gebia bibi oni fie na wo man bi ti oni e friend na ya aba on de na minkwa ahimfie kura so wo wie aduane a na ofre me na be wo ma me wa na wo company sam kire bi wo ye eyewitness to Isa 18 no ni esi enti wo bo man sa no nsuo krakrakra enti na asantema so no de eho ena nananu pie firi bo hyemo a abusuan so ni nyina
to call baby a fraud titrim ha your kukuo nso a symbolize abusuani nyinaa wo ha ye ya mane a ye de kai nananom abusuani nyinaa e wo na che sadia wo kan ya mama kai bible mu bra na Israelfo no twa nsuo no a nyame ma wo mu se omnyi buba bi emfa nko na ya omdi kotranse okay na omdi akai oman no ntine ya kai Asante abakwasema chwe se abo ma ekukuo mako enson yo ohene eden na yenya edin Aduana atwea abrade nyankopasachi a obo ni man ye nananom aduanafo ye gidi na ye nokora nso se ye de ade hyesi efiri soro osoro ye aduana asase ya aduanani na se mifiraja no ho ne ba ya na gya na aduanani a me so ye de nti ubusa aduana se a eno ase obo ade enu amu ni nananom direct ni ye aduanafo obo ade ye aduanani osoro ye aduana asase ya aduanani eti aduana die metimi aka afa ho anu se obia nso ntimi nye ho akinyi duana ni bia nim se oye direct descendant of obade yeah aduana atwa abrade nyankompase chira bonkyere ne o mansuo aduanafo ene di oja eba kane one symbol eye miensa eye wo aduana atwa abrade ne ode yam ya nti yenya agya no na punkyerani no kopensuo baaye na abrewa no umkokyine ponuma no munya ode no na omu ebenoaye na yensa ko ya no na se ekame se bayire eye ade bi a ne hu kakra enche pi wo ya setenam se wukọ amani bebre so a afi anu hia ye wo amani a ye wo nkonwa bebre so ni sebe abosumfie bebra se nananom ni bayire no bia ye ati asefo kra ye ni bi ya ti bayire hu ye ze eniema miensa ma nkwa eja nsuo na aduane hwe body no eye nsuo ba 60 or something per eja enso fire na nti ya aduanafo no ye gina hopinti kase obi yanim ni echi obi ni ho yanim ni echi obi ni ho aduana atwa abrade nyankopese chiri aponkyere ne o mansuo nananom obofo okowrem na fi oye adwuma ne komde no na opeduane adi oturani wo hunu ne kraman echidi hunu anse kraman ne ba no na ejetua na no na o se wotwea wabremade na mpani se bra odija ne baaye no na se de na na echiremi otutu nani a wote se aponkyerani su na abakwasa so kyerese ba bi aponkyerani besu bia no ne nsuo ho anase se ohun se aponkyerani bi su dendendra na se o prinsuo na ohesukom de no enti aponkyerani sui na ohini tu kwa akọ ho na se obofo no kodu ho no ohun sampa nsuo da ho na se aduana atwe abrade nyankopese kyiri aponkyerani amoma nyansuo na yeba Essumagya biem asantema so na kyerɛ sɛ wɔmode aduana no firi soro ɛna bɛ nyankopɔn yɛ aduanani ɛna asase ya ɛyɛ aduanani wɔkyerɛ mu sɛ onyame agya ɔba yɛn yɛgyiri sɛ yɛwɔ one supreme being ɔbɔ adeɛ nyankopɔn no deɛ yɛgyiri sɛ yɛwɔ nyame bebree antoa yɛ nyame subi nkura yɛ nyame na ɔbɔ adeɛ no ɛna ɔbɔ yɛ no ɔno aduanani a ne nananom ne yɛ yo na ye ba ni se bim na wo kyerɛ bibi ma ye fa asantema so na wo sini pa bi piepie o mu pie firi hene ene ba ye ye frɛ baabi bohyɛmo ho no amane bi wɔ ha ye mia makɔ hɔ ebra nanan mo pɔpɛ na me wɔ ha na me di ne kyeame no ye amane na me nana me kɔ ekoye amane ye wabusua ye ne ankobiafo no ye kɔ eni maaso hima ye kɔye saade no na ɛhɔ no nyame nipani ebra obi kɔ hɔ awia ye ankobiafo no se ye behyefa no a wo mu nante sebe abosom so busa kyire wo mu wia na afei wo mu akɔhwehwɛ bia no ye mɔkwai emfa nkɔ
ɛna wo wɔtiri dua wo mu kɔ ahunu a yɛ ba ndio wo mbɛbɔ bodua ho nyame yɛ adom adaeɛ hyɛ fa no yɛhyɛ fa wɔ titire mo wie wɔ hene twa nantwie ne wie a ɛsɛ yɛdi dwan fufuo ne akokɔ fufuo ne bayerɛ ɛkɔ hɔ ɛkɔyɛ amammerɛ ne anadwo no ɛyɛ bɛyɛ sɛ anadwo nnɔnwɔtwe di kɔ nondu no ɛne yɛkɔ yɛmfa kani ankɔ hɔ ɛyɛ tani ɛna yɛsɔ na yɛde hwɛ ɛkwan ɛkɔ nti yɛkɔ a tani no a ɛna ɛbɛ yɛ ama yɛatwa dwan no atwa akokɔ no afufutɔ no ɛde asi yɛwɔ ayi bi a yɛgye di sɛ ɔdɛ wɔ pɔ no mu saa mmiri asanteman kwabra sɛ ɔwɔ ɔne ne sebɔ ɛna ne kraman ebinom ahu wɔn da na mmea deɛ mkasɛm de m'ani ahu da na meboa kane no na yɛsusu a yɛkɔ sukuu na yɛyɛ mfuo wɔ dwaama paa na ɛbena da yɛntwa asubini nkɔ hɔ na nkɔfoɔ yɛ asoɔdene titiri na bɛkɔ afoɔ bɛdɔ mfuo wɔ hɔ nti sɛ wosi wɔ wafuo mu a wobɛhunu an sɛ bɛma tenten gramo na wapie na kraman no wotumi sɛ ɔnyɛ normal kraman na ayi ne ka ne ho no waba baabi a ɔma w'adwuma no ano watwa mu kɔ waa sɛbi wobɛdwo sɔdwo na deɛ mmirika kɔ ɛne yɛwɔ kane no a na telephone lines ne yɛwɔ linemanfoɔ a wɔn mu dɔ ho tete nhoma ne adeɛ no ne yɛwɔ lineman bi wɔ bɛkwae wɔno eye witness ɛda brada wɔn de wɔn mu sɛ wɔyɛ n'adwuma na ɛreba sɔneɛ so nkwanta na wawa kɛseɛ bi si hɔ na pole baako si aseɛ na waforo ɛyi ananse nhoma bi akyekyere waforo te so wɔ tete na bibi yɛ sɛ ɔnto n'ani hwɛ Essumagya side no hunu sɛ kramoni tenten gra ɔhyɛ batakali nti na ɔso ɔyɛ kramo no wabɛgyina kwam na kraman kɛseɛ no egyina no ho n'ani bɔ so a no ɔnyɛ normal ofiri so te hwɛ krɛkrɛk ɔnyɛ wɔ hwee nso yɛwɔ akwantufoɔ pii a kanea na tire yɛ adwuma no na ebinom firi mmɔnɔ mensaasem bɛfa siripa maame bi mia manikan ɔbaa na nakwakuo agyeman so saa mmerɛ na misua na papa efiri mu kyɛn papa continuity na no mete ahemfie hɔ bibia na wɔn aduayɛ bibia na wɔn mu bedi adanseɛ sɛ waba ne yɛtoo ne nkra sɛ wɔkunu yare de ne din wɔ kwa yɛm susu aden ti ahomakye no wɔkɔfa train na ɛhyɛ no ɔsɔre na hyɛ yɛ pii nti onim sɛ ade akye na osi kwa nti obeduru ha Essumagya kotia no na esum aba deɛ wadure wɔn kɔ ana wɔn sai nti wɔbɛkɔ na ɔto n'ani wɔsane akɔso bi mu hu sɛ obi di n'anim na ɔde emirika kɔto no na panina besiriwa ɛna ɔsɛ na ɔbaa wɔkɔ na ɔso sense nti me kɔ akɔfa tiri no saa ne yɛ nyina ma nan kɔ na me so me kɔdi mi nkɔmmɔ bi nti wɔne na di nkɔmmɔ a wɔduru gyebi nkwante ehu yɛbɛba hɔ ɛna ɔso ne me fa saa kwa ne kɔfa moafra Kusi Cape Coast Square no na maame no nso kyerɛ sɛ wɔduru bɛkɔ yɛ wie nti kyerɛ sɛ enye hu bio ɛna wɔda na se na hɔ nti wɔso wɔn mu paa mu na ɛhɔ no so ɛyɛ baabi yɛ bayɛ nti kabi a sɛ ɔnante duru amanwi kura otwa n'ani a ɛsɛ wohunu sɛ wɔyɔnko sɛkɔ ɔda n'ani wɔhu nipa ne bi na ne ho ampo hɔ ɛne wɔn deɛ ɔkɔɔyɛ ti ɔkɔhwɛ ni kunu na bi akyi a wɔn baa na bosom bi wɔ mensa so dabɔne a bosom ne tena aseɛ no ɔsom ama yɛkɔfrɛ no no sɛ ɔbaa ka ho kɔsom ya kɔ fansa ne dwan kɔ daase na naano kwabena na ɔbaa besia na adwe saa mmiri wo kwan a obedi w'anim do ɛkɔɔyɛ santima eti yɛkɔ yi so no deɛ sɛ obi bɛka sɛ obi adi me body from here to bɛkɔ ayi between no kade na sɛbe yɛwɔ yi bi wɔ deɛ yi family na yarefoɔ bi no na ate afa otimi wɔ obi anya ɔhwee bra yɛ osko me nko a metimi kɔ hwɛ sini bɛkɔ na adwo 12 a na menam fam ba unsuro hwee ogiri sɛ asantema bɛbɔ ho bai enso bɔne paa deɛ in between ha no obi anya ɔhwee
na woka sa woka dwaben wo bobo din bi se na wo munyina wo aha na e de na ma wo munyina tu firi ho na kyeremu wo kakra Asante betena ase a ye kyekyere ma asante man so ye ekuro no se kane no aye kan ne nipa no dodo okra ye sen enti nipa no awo ekoso aye ase etre no na che se nipa edoso medical kan so se na ye ne denkyirafo bo hye wo ayaya ko nana bekwa hini ni nkurofan ye denkyirafo ye ko kyere denkyira no e na ya nana no ma Kuffour sabi womna ma wo mu ena ukọ baby that dia sinu nyina ko na ye denkyirafo nsase ena kudi Kuffour nsem na o tra ko anim kakra mi so anaye adanse enti na kyesa se ahokyere nti se nananom ye tihwu mu ne ye compensate ti nananom kumawufu okoye omukoye omuni ye atafra ma se wan Kusi ani age nsase bebre agogo koye kwa man te amantuo no first one eno no nipa no no nti wo kobekwa wo tra kwaye na benkum ena na kuro no kese wo kwaye na achi ne ye wo nampansa baabi ensuta ne bekwa no no wo excuse me benkum sei no so na mamponfo ni others nso no omu ewo ho enti 1935 before restoration no na manso no cause ye ni insutafo samra wo hina no odi akonwa wo insuta ne frɛ na nakwa mpita no osamize na Essumagya hine wo cause se adwama sase ye ne dia nti obagina ade ye twe ya ye gira nim se insutafo tena adwama no kore na wote ho no na ne hwan nti bra court privy council on wo bua no de wodi bua wo mfo no busa mote adwama no na hwan ena ye overall boss si na nanom aduanafo okay na akọ han wo bi fie pie ba akọ tinam na wutu a odi pie no kọ si dabi ene na kyese wutu a bye bye manasa ase na no ti mo kọ fasa ase na nyi ena ye records na court proceedings no Judicial council ho enti ba no ayi mamponfo wo mu kọ etuko ye beka mampon ayi nananmu ayi britufo omu ko adanse ho ansa na omu besna ko man ko mampon direct nananmu Kuffour omu ko in batches wo be 3 or 4 batches be kwa ni dwabe no mutuko aduman ho na BBC won ntemo a nana be kwa hene ne dom esa ba ya otumfo adawroma o ma na Essumagya hene ma won abekwa yinum hotena ye nti bekwa town itself no ya ahemfo miensa sase miensa ase nan Essumagya asanso dankrenya na moafo en ti ono ani sase pa de denkyira sase na boase side na bekwa hene nsase wo na numu abakosembra wo mu ba records was a BBC kwamu ema sabe ohene no odi wonim kra hwere ne nkwa yes amre yare bi efre no impete smallpox etake nana enti ukobekwa mama wo mu tam kese ye beka kwese ya ne impete that very fatal day na sa yare no ekum ohene no entam kese wo enti wonumu enyina etutu ekoe na kwa umukọ so eboa ma asante yakoko ye nim nyansase bebre ani se asante ya tra duru die ye duru na se de osika sem de de pa asante free asante manso na de na doma hene timika se ono ne Aduana PC me mpese mekọ ho no bebre sentini se brebre nyina enwa nsem nyina yenka Adua sembu ho fata ohina no asem so fata Kyeame no aduanaman no so asante no kurani ye ka aduanaman so sen ama Abusua aka ni nyina na sansem sa no ba no me na mini ha na metie wo social media na me di ya obebre se ye nananom mpanimfo sam na Essumagya hene eni ho baabi kumawu kwa man agogo bompatanom Abusua asam na aba na mu se ye ne aye wa hanso ye wura ne opimso ti se busua ni bi akotena baabi titedua chi to abo a kamo mamu na ye ti akomu nua no ka kire se ye srew ye mpa busua manso
and so mu hwe as Essumagyafoɔ na enya no examine so sebe ohini ni ha tina mpanimfoɔ nkonyasofoɔ na akoka na na kontin ne mpanimfoɔ be na pe dodo no an wo mawu enti saa asɛm no na ahomtesɛm na saa history no de wadawro man ka be ma me kwan a sebe yesi obi a nkyerɛ de mfadinsa benku azɛ nkyerɛ de wo firi bae unim abakɔsɛm sɛ sebe opem so wo twam ha yesi echichiri nani won hwɛ kwae no what is adentra ko obi a hwɛ de wo firi bae aha ti moso yi no obefa kukufu na aba sɛ bibi ehia sɛ so twam odi a ɛsɛ de ade bonani ma onhwɛ sebe baby wo firi bae aha enu nti ka mesre sɛ nka ho no de gise bi a ya otia bandwa so na atenase no se na Kyeame ka kohode a na je me konso medical ka asem bi fata Kyeame ano asem bi so ohene no ana se oye den oka na se we de ye paniye ipade a je se nana Okyere Kusi ene be kasa ye be pesa abakwasem no na ye hu se doma ene Essumagya ho na APC we nana ene wa ma ye ni age na yetiefo nso ani age ze abakwasem de ede ena ohina winu na abakwasam no na se kuru no ankasa no eni nyina so ye hunu Essumagya abakwasam ebusuafo ye hunu wie ye beji bia ka ho we de na Kyeame na bresem no ye ne ode ne ho amu nso betrase na fo didi mu odupa no nso asa aka ye ho na ansa na no na wadaroma ahemfo sei ena atena benwa so Ashanti so Essumagya ebesi na Okyere so doors na ye start Kuffour records no de say wo ma ye pru wo nkonwa no 1 2 3 14 no emu be say yile be no po yenyam punu na konwa ze afi na ohina ba enti vanze be 12 13 ye pru wo nkonwa ebi wo ho no ma sebe dodo no a yetu ono ade ba ko a eye common afa amansi ahemfo ho ne ene otumfo adawro ma amanhini adawro ka first no kra meka early 90s ni 80s no na ye wo ha na amansi wa amanhini sim omani nyina ne ye Kuffour Essumagya bekwai manson kwanta denyase wo ma aka nyina na ya bro ne ye wa brempon so 13 ne na esi ye twa bi egum a wo mu adoso na yen ha no de wo ya yebetu sesi a ye de ball yebetu Kuffour yebetu Essumagya yebetu bekwai obi a yetu no na wokọ na ya sa akọfa waba obi a otimi ba 3 times yebetu 3 times muni akoma wa hemfo no ho se oba kura nipa no ha mema no heda nye mema tentena kese enso ye de ball so a wa hwe ya o ba kiro sembe fo ase na ye kase ye punu obi akonwa a ehire sen sabe wodi akonwa na woto konwu akonwa no so a kanempo se esem na woto ya wowu akonwa so eno so ye be punu akonwa na no ya mane a ye ya ne obaba be fa wutuo no ona woni oman mpanifo no ye wo amane a ye di free wona so na ye di akonwa no aba nkonwa demu abaye amane na ye di akana nanom ho na chese anka Roma so ma ke aye o senti no nti Essumagya sisem wo ahemfo ye punu nkonwa no dunan no ye 13 ye wo mienu ti se nana je bia bebio ye mpunu na konwa ye tu no ana o abdicate senti a ni dire ne ye relevant ye kan twin se ehun hia wo ye nkomodie mu ni se na wo busa senti a na Okyere e wo ba ya bosomi nsia nso ye pagya nsa na munya hunu ye wo bekọ nanim ebra so ye restore Ashanti Confidentiality abroni ma Ashanti fa ye ntuma pefrae no sa amre na kakari na tie akonwa so na agema prepepenso na kakari epenso na broni ye ekon na chi agema prempe the first and the second asotwe abroni di ma Essumagya hene ni se ko Battle of Amuafuru
aduanafoɔ ne ahia a ɛwɔ faa no ɛna yɛsɔ ɛko na no wɔ amoafo nti wɔn twi faa yɛ so baade na mampɔn ne kumase no abɛgada wɔ ɔda so ɛretwɛ wɔn nti wɔn tumi etu ɔda so gu yɛ no wɔn ntɛ kumase a sɛ Ghana ɛti wɔn wɔso ɔhyi kumase na ɔkɔhyi kumase no eti ɛnu akyi no wɔn Essumagya ɔde ɛkɔhyɛ bɛkɔ ase. Wɔkyekyere sɛ bibinum de kɔ associate no yɛde nti bra 1935 wɔn yɛ restore Confidentiality no English hima a wɔwu na anu ɔno a na twerɛ ne nsa no nwoma yɛ wɔ da yɛ file so ɛde buy sɛ afei deɛ governor on restore Essumagya to the former glory na yɛ sɛ ɔma yɛ nya yɛ fa ahodie ma Essumagya bɛyɛ ɔman hene fa ne benkum asɛ Asante ma benkum no the punishment ya the man for taking part in that war. Nana o kasa no kire bibi se o ko saa abosomfie ho a na nkonwa so wo Asante so a na ye mokwae na mu so teni e de ani teni ye abe eman na ewuo no na ye were ho na yi bi hwa se fiber bi ye free mu a ya na aka ne achichira bum na yaso nija ebe dare di wanimu a na yakoni e ba nso a bedu si e ba no de na tani no bi ahi enti ntwene na wo mu bɔ wɔ asɔne so ho no ye the sound no be tracy saa dia bi pie ho enti normally se bi a wo fa ha na kɔ ya wo nsa wo ba bi pie bi ha abusafo na na e ka asɛm fa Asante so na se wo kyerɛ se ebra bosom tumi ne ho adi anaasɛ nkonwa tumi ne ho adi Asante kwabra eyi ne ho adi abrantie fomda ɛyɛ brada ne refri ne ho na na ɔse na ɔtweda wo sense oyie bi wa hanti ɔkɔpɛ kokuo bi nanka ɔde aba bɛbɔnsawa na owura kwaye no ɔhu kokuo ampa ɔto kokuo no tuo no kokuo no ankasa wantɔfom onum sɛ aboba na anka no wɔ sɛ yi foforo kokuo no sɛ me krentumi gise bibi ebredu se yede abakwasem no pem ha na fe yekọ abosobo a obo na okire ntrema a otosumienu Essumagya manhene bona baso na edika no nye ono nko ene abona baso ebema na kyerɛkyerɛ dodo abona baso ene se de si bona baso ne enwa pa ne maso omu yeye ohene odaro aboaye na okire nko ne ohene Abona baso National House of Chief and Regional House of Chief or Eddie Kaimbra records keeping started by and I say Ashanti Regional House no etnasia ye na crach muse no na naje bia bebio 1943 to 1958 one na na kwa michiritwie ene bu man no on ka ahemfu numa Ghana wo mo represent various states no our legislative council eti nanaje bia bebio wo represent not only on said not on term say 57 as say nyai na your Ashanti nation na technical ni anka Ghana ono na no represent sabe otumfo ni Asante ma wa legislative council to call Britain English hima tro ni nsa no nwoma bebo na baso say of all the chiefs are a better represent even Africa na you know na naje bia bebio edemu sonko the contributions and ne say na di yom na hokekam wo council no odemu sonko yeah ti na naje bia bebio free ho no na Kwaku Agima by na Kwaku Agima by no na yet say political CPP pencil tina I am say him for some no na yentimi mpage ya ho bebre ono nachi na odene ho oduro no ba potoso mienu bae oduro na duro so bae no said na na kire abusumi nsiam first year na mu odo so call regional house or call national house or national house almost 25 years no di na ebra ba say
sɛ berɛ bi atwa mu na ko otumfoɔ na yɛ head wɔ National House na kɔba sɛ otumfoɔ tena ase na afei yɛnyɛ election ne yɛmfa anyi no ɔde ne first person a contest yɛ mpo na ahemfo no bi akonnwa a otumfoɔ atena so na wo kɔta na sɛ yɛampere ne yɛma sɛbe aman foforɔ sofoɔ bɛdi a on say Ashanti ye interest ebekam it first one will lose but second attempt no or say win second term ebre ba say Rolling Star wo mu person wo mu yi National House free Kumasi ekwa Accra single-handedly no see government or in case no na man the National House see Kumasi Odeneho oduro ni bapo board ni corporation bebre otumfo adawroma na odaso represent Ashanti ban enti nana Okyere me say we just the beginning meaning say Essumagya Ashanti ma so Ashanti man kwabena dawroma so wosom no na som no kuremu a setie bia the sky will be your limit more can say aye and ebeye bia wobepem yes Let's say enye nwanwa say ye bo nanaba so sisi kra aye ti say awasa babie mu abibio yeah nana Essumagya Ashanti man so manhene ekuta abrempon say no wadu kuro nso be say wetima boy sa metimi aboa abrempon no edoso na emu be say enum asensia na ewo nkuru said the American no ebra Ashanti man so kuro no tre aman no bo ahwetie to hwem a yaye se island en kuratwe ho wo ko say ya bekwa ani amoafuru ni onu ye manhene na abodom ehye ho ye busuani Aduana na dade ekotwea ne dade ekokofu na wo ma atwa ye ho ahia saa na wo ko yi every de ni pachi ye ne wo mu nyina eboshe na denya ase oye yebusuani ono so ewa ha meka biribi kakra denya ase Essumagya kumawu enyina ebusua not until after yi saa ekun ya na ke didibom na ke ni denya ase ehie nam tibra ekun no ba ye na oman amantuo ba ye dwane ye no omusu ko de nkyira ye kwa akyem enti obi beka se na Kusi kura wa ntira ni fiefo me amatena akyem dam ko school kakra wo ho minimu abusua no bebre wo ho adan fie kade na asaman kese me ne wo kase Essumagya konwa wo fie wo asaman kese yeah abusua no a edwane ko ye no wo ko establish Essumagya state wo a wo si fie dofuo de to akonwa ye ho ti say obi kase wo free no abusua no bibinti ye bo ahwetie ena wo musa ba ye so aware enti binimo akodidi emia ya ese denya ase ene nkuru nbite kokofu ene be kwan no de mu nyina mo ye abusua ba ko ana kokofu ye na Essumagya ahene ba be kwa ye na Essumagya ahene ba denya ase ye nua na Essumagya ahene nua ne denya ase na abodom so ye we busuani o ye nua fo ni bia ye wa abodom no tu ba ko na nura ba abodom ye wa atwe abodom na manso abodom ni nyina so ye anafo ese kawe se Ashanti mem de ba bia Aduana wo Aduana no na me sure say wo soro kra ye Aduana so who dare you wo bia ye Aduana who dare you ubia ye Aduana ni we nkomo na de pa na so mpani se ekwan wa se de a ekuwia bobo no na ebobo aman abrempon a de no wo na maye ni edukura wo na maye ye wo dominance eno ne va se Essumagya man kuro kese e wo mu kanye no ne ye wo dominance di kuro ansa ne ya wo kontihene enti na abusua ba ko no ma ne di kuro no ma sa di kontihene enti se koba se ebi a kontihene no ba traditional councilor we di kuro no mba bi enti wo kwa wo die si ha no odi kuro no nya awe ena wo su ntimi nkobɔ dawuru odi kuro na ese obɔ dawuru saa na neti wo agyamasu the next third big town etina na oduro pen so drone map person one ne mpanifo transi hunu se emoa excuse me ese wo hene no otimi ba traditional council
ne nyina adwene ɔman no ho bomu wɔkɔ nso a de si ha no otimi ne man ehyia nti elevate odi kuro no etu adonten ema Gyamasu from odi kuro no obeye adonten Essumagya adonten domna se abusua baako esi efie baako mu ntimi nche saa nti ne momfa di kuro no nto konti hene no a enye wo hene no wonhwe kuro no so ya ye wo sahwi nso na no so di kuro wo ho eno so ye kodem no elevate no ma no be ye twafo ene ye wo chinansa ene ye atipin hene ene ye wo atipin wo mu na ye sebi apaka hene abrempon ena fei nifa hene nkrank to bi ene wo hwe ena ye wo sebi Aduana hene ena ye wo akom hene no firikurom ya oni kuro ye wo ankobia hene ofirikurom ya oni kuro ye wo sana hene kurom ya oni kuro nanka ye wo baamu hene emse naano ne yedi obi asiye onusu ofirikurom ha oni kuro enkonwaso afo hene ofirikurom ya oni kuro na ye ko nkura no nso a ye wo china kwabra kwanta Osei koko kurom ye wo bekwafuo kurom ye wo sunchire kurom ye wo safu kurom ya nkurase no ahihemu esa ba wo mu no de wo mu ye adikurofo enkoa nti abrempon no ene mabobo wondini a wo mu dodo no ani nkuru ti wo mu wo nkuru no ane kakra no a mebobo ye no se de meka na ebra nkuro bi wo oman mu Essumagya area ebodina asase otiso ye Essumagya be nipa no nye nipa ba bi ti se okuro bi kuro ene kuro no ye kese pa ye fro twene ase ni wadwampon sabe na nadwa be hina ade hye bibi nti enu mbesre hotena ho wo mutua rent talking to prove say asase no ye na Essumagya hene dia ko wadi konkori num nyina ye Essumagya nsase be nipa no enye pese ya de hye be asase no omutua rent say asase ya wasema okam bi asem bi mi musa we dry no ka say semfi so obobodi no wa modin semfi ye den eno so ehu abakwasem wo besa ko back to nana jebi kankan ko yi adwodi say jebi pens odi akonwa ne chere na eso we so powerful to obo akokora poso na ese na empanifo no chese enam say no spiritually ni physically na we strong with na o ka won emia ti duru ba bi empanifo try say umbeyi na fro no mu ntimi ti wo ye akokora poso no ena wo mu fa kuntum kwan ekosi da mum ewo kwaye bim ena wo mu di ne kohye mu enu mkobo tumfo amane yese gibi ayira ya penu ayi hunu tumfo kan munchini ya nante abosun so ne nua so ye hunu de ya se ene ye mabre bi ntwabna fe yinsi nanan na ina dako se bofo bi di wakan ufra adanse fo wo kai a me kan se wo mu bofo bi no be pie bra na nananom epie free ya bofo kro no bi firi adanse efra no kan ono so kwa aka ahayo kania bofo nso de ebi na bofo kro bi eya abin oduro ti se obi pene ti oye boko nante ne na no se obekwa akohwa ade kro to oduro ho ohunu se damu si ho apono na no nsa pampamu no mu atutu kro na osenyi efamu na obusa se wo ho anu no no se menana wona na gebio ne beyime why beyime ena bofo no say wada kwaye no ache na according to abakwasem no o intimian state se bia bosumi ana asese enti oyi no ena skobo otumfo amane ti odi America na wo mu dini kohye mu nso so esi gebi pesika ti sika adema edi si nanimu ena
bofui obo bede na odi sika no gumu say we oya say bede nkwa himfi o kan bede de timi kɔ no di kan enso nya himfi twahia sei ti opia ye no him hey come on na otumfo so de sebe o wani mo famra ade e be fi amomo batu agu na odi kɔ yakɔbɔ na mani nyina yi ehinkwa ne abrafo sɛ mo kɔfa ne mra ene yakɔfa jebi ye ne be hye dem ene Essumama ye be fa Essumya mpanimfo ede baaye enu Abusa se na mo se na mo panu a mo panu man mu ba bia yi ho no ko bi kanet epono de na se mna kete na ye bia ya kucha jebi na e ba fe no ja sa mo kanta se mo ka no credit nti mo ko ja won kwai nti Essumya nkonwa no so nkonwa no bebre wo mo die no nya original ye ja won kwa wie no na ode tumfo adawroma nkonwa no sa ma emaye se video mutimo asase so bat nye enti jebisa abedi na konwa no bofo no asida ode ma no se odum miensa ne ntem ode che no nti wo mu ahinkure fra adumasa odum miensa ne ntem na wo ichesi we kakra nti akotwa asase kakra ka ode ama wo oko Assumya hine ko wale kukufu hima na nafirima won so asase kakra ha dad won so ode ama no lese tete dia asase na ne edema ya nti wo mu de asase na chiche wona mo akọ se na nipa no so nti say ye wo ba na jebi kuro ya kai de nti a ye fra baabi nkwante hu no ye say ye me ha baabi a gold tini ye wo empemprane da deko ye hu de kan no se ehim kwa aduanan hihye sika nketichua mama de so awon so okoye nyankoma de wo pokesie num ti yeton kwa nu na ogwa akwai no na be fa ha na enye ka akwai na mo nkwa ya nti ye ne be kwai koti abe fra nkwade yeton mu 40 days 40 nights obi nkobi ma utwam awayera odu mu ko pokesie mu nti eduru bi a point say eno mu a obi aso ye eno woni wo mu ko ba bi de according to abakwasem no o ma wo mu kutu amana na mo san ko gina mo ne yema ho nti wo fra wa daache fa wo ne yema bra wo de kwa ne de esi amana no wo twa aguso ne afro cameraman fa bra nti wo de onim se first one wo ho twai nti o ye sa 40 days 40 nights ija wo mu nyina kwai no no nko abae jebi nkwante hu na jebi kankan ko wo yi adwodi ono an man kwanta no yehu ese Essumya Asantema so abakwasem pa ti wuhia duanani bi o se jebi nananeme ti se aduanafo wo kun wo timi ka se ayetwirebo ko duanananeme wo ka se jebi nananeme a jebi kankan ko yi adwodi nananeme akane no a se asem asikura wo na mu beko Oveni ye beko na ne krakra mu no abakwasem odi amayi yese radio ni TV ne kwahemfo no bebre ho a ya na omo mpese om bibia abakwasem ani afutuo be na de mama na nanma trankonya bra enchiri me ba se bi nya abakwasem ne nya tetesem ato say ye frase na me kan bibi kiro say 1988 bra University of Ghana and University of Calgary na wo mu ye research apɛ bra Ashanti pie free ano samne mpo ye kuro ye mkura na ebinum say sabi na duru mepo woni mrofo no be 2 gold en wo mu ni na mpo kwaye no mu ni ade kwaye no mu mpo de wo mu anventure say Asantema so kuro no say de ba bi a na kuro no kaka na no wo mu dig for artifacts apɛ enti akoye tam say akamfo ye ho ade bi nanso tituo bi kan tituo bi kire say yanka ama ne abefo kwan so ya fancy a ebeduru brebi no da breji say yekọ archives wo London ene ya bakosem yakoyi nanse ya sansensem yi koso na me ne ye kromfo a ye wa abatamu ni bi na
ye busebusa me penisa na me kire na dodo na wa London ti ya na ma reference mo ko London hackers o ze na me kire bibi ebra na nanum hia pampa so a de London na ko ya no ekopula pipa no so na se yentina wo se buroni ene won store ya bakwasem mayen ese ye ni etimi ye nti esre na nanom se mpanifo no ba won chensa wo mu mfa odom na wo mu nkyere ya mpaninsam ne ya bakwasem se be ya yen ye kwa wo mu oba kyere no ebehunu ye mpaninsam ne ya bakwasem ebia ne na sebe be ka se me nko de ni domadi se na nanom anka bibia nkyere yen a kura na ntwie ni mu adago sori oso wono wahine mu because na ntwie ni ho nti adago si wono ni the next king be se kanananum ka nsam no ya ka kire ye nananum a BBC a kura ba begina ho me na kan sei me na kan sei me ka se Ibrahim fie ho me maame a wo me ne kuna wodi kai na oware no Asante maso na maso se nye se ye beni ne dan no gu kura engu kura preko enti ho na ti mi sister pani no papa firi Asante maso o ka ne no se burenye besi se ya o mu ko ze de am kola ko sresre krakase no mu sresre na da o mu ko so enti eduru ba bi a me kwa ahimfi a me pe ehom pani sem ni me fie pani sem ma me se konana maso hima ho because nana wa anye me nsa wode me tenase ena osina wo tachu a wasesem se nana me busa na ompeso oka bibia o se me mra wo de na wada woroma nana no not only me fie nsam me di o memu nkoma sana yeye no panini ba kon emasofuo no bi kuro no gu ye binum tukotena abekwai na on de akwaside na ukude bi oba ha besom on de ne hia no ansa ne kota tibre me am heda no musa tibre bia odro no mapada roma na me won sapi wo mi dem nti oba ifiri ahimfie no obesena kwa wa fam mbekra ma ko no ahunu ti me yi bisi ho no a obekansam sa na de ese me twro na me twro de ese me di to me retentive memory mu na me di atum sa ene ye no na ko ba se wonko a kakra wonim no ba akufo ensa ntimi katanya mianim ba akufo hunu bibie enkosi te wodi e kakra no kan na we kan de kakra na ye de toto ho na ne yesi ye de bon poto ni abon pato na de chinchira agi se ye de nsaba ensan so wutwa bia ye nkasa nuru ba bia na sabia afo ani so na fe je de o ye nyina over the bar sa na tie ntimi sre na nanom eni ye mesri wa no a wo mu nim Asante na omemu mpaninsam no ya omu open up na omu nka bi nkyere ye na ye nso yatimi aka nkyere nkwala no a eba no kura mu abesori no yesi America so mo Ashanti ya ho archives ni bi da ho de na America de no ye di timi ko da ho na ho sa we no de metie ye ne say 1984 ebra sabi otumfo na Kuare oni nanan mapo na dwabe hinan mo ba ya Ashanti Kingdom of Gold no ena ma say ye kura ye ni ba ye ho so say ya bakosam ne ye niema eda wo mu ayi sa Museum of Natural History ho kwasi buroni de nani ate eniema bi ye bu no na ono de wo treasure for dachi sake tika esse aban titiri oboa nananom na ye niema bi yetimi preserve na ye records bi nso yetimi eye titiri ye imbra ni ekosku ze medical school say ye share ma yesua niema bi fa America ho the 5 lakes ni na wo we ne baba we me Lake Michigan wa we wa eso me kwatena America me ne mema o mu amanti mo sua Africa o se die Africa is buroni nkyere wo mata ke yewa wo de wade no wo amu a hwan na ebebuo so emmum ye gyae ye ne ene ono ne de ene yesua emoayen ye ntimi nkyere ye mane ye nananu ye nia ye kuromu niema na yehu me wo fa si gina hoi bi embusa dua be ne efiri mfuntuma na wo pam kora wo hu so enso ensese basa
esisi yehunu nti saa na meka kire nananom yemiem ne yema kwai ne yenkyere yema ne nananom kane tete na nansesem through nansesem kan kra na yede kire wo mpaninsem ne niema bi a esisi ye ya Abusuafo yene nana Kyeame Osei Kuffour Essumagya Asantema so mahene Kyeame ene yene no atwe nkomo a wode Essumagya Asantema so abakwasem biama we nya ni nyina we mu kakra ene wode amayem se bresem no ebesa ba na ya bagi bia ka ho na fe nsu nananom aka no yakogi visa Asantema so TV de Asante abakwasem amamre amane oboba semprimu ni mame fa unsia ebresem no ebesa akasebi oyne bra ye sorry America obechia hwane Kyeame yere ni mema Auntie Monica Juliana Osei Kuffour Abigail Kuffour ya techua na Sandis Osei Kuffour eni Marion Kuffour titru me sofo na pastor Nana Opoku Baptist Solomon nyina Marion Kuffour am no Asante Man Union nyina amansie kuofo mchia obia jina naso ebujanfo yemfa dwumadi ni nsia ebresim no obesa atiminka oboba semprimu ni bye bye. Asantema TV. Yes, so mo sompa.